Ahwefo me mo bibia kwa ba e de ba emergency Ghana TV eso ya sanso ahye week fufuro ase me gidi se bibia bibia ekoso ye ede ama na ene story amensa ka wo fide mu ase ni sisi ade ya ye wa wale mu no sisi aye dwuma ye nso aya asem so wale oba wie na eja oni no kwotena mmema nim binum omo pese omo ye ni be ye dwuma oba no koye adwuma nso a eche se mema fa no ene ho nsensem bebere ye maami bi di nasem abepie mu e wo Lawson TV na oni ohene yewe kasa no osi ni ku oye adwuma ni ku no aka kire ne se ompene e ma ni nye se adwuma no nti eje odi aba be dan ye se je ye mfa ni ku ne ye mpisa ne die nti a be ma ne ye de kasa nti ensem ne enko ni nkotie mu nsem emra because asem we serious. Yes, say your bad dear, we a bear must say so boafo. Na me de minim says, see, I no say so boafo no. Adani say me nye jumabu. Inte busia, yes, I mean, yanko team munsem, and manaso, she necessarily subscribe and our like it. Now I drop comments in our comment section as a camera, the question video. Mamma, me watch him walk about. Me pa cho kasa kese ma menya sa obia nte wone na wodin de sei a che frame Ernestina Naba Ernestina so betimi asa kese a chen se de wo kasa yi nti bodi ni bia mi ante a che frame Ernestina Naba mo Ernestina ehifa na wote a cho meti abua kwa gogo yo anopai de ye wo hase ye boa ede ne wo hawo ne yina ye nsom ne hwese betimi aboa pa cho me hawo ne se pese metina me kunu fie ho hwe ankura na o se me ntum firi ho akasa adwuma me be ye ntimi ntum firi ho me se adwuma ne ntina me di ka tu firi ho na o be kama masa betina fie ho na sa fie ho na ma betina no wo ma nipa na gidan na firi me nsam de o pa me se me san kwa he enesi asem ne nyina ye nte ase enti efiri hin na beduru ba bia wo kunu se tu firi fie ho pa cho ba bia firi ni se ono me nati hwan na wote me kunu me ene me nati wo kunu ye friend say pa cho me kunu friend Joseph Anaba mo na me kunu kodo odi bom ni se o nyami chere se me ne mbema enda wo kunu o ye sofo ana pa cho onye sofo ba otimi ko kan asam okay ko ansam kan abantusa yo yento aso nti pa cho enum na ama ateti wo awade enum wa mama ninje nti samene no wanta kwakra na nkura no so anya asam nti ama enu nti me firi kura ja nkura na ha mo but eduru mreme na aboro so na me se na ma me ntwem ho na me nkwape me dan na me ntena so no nkura no so ye de entena ti me twem ho ekwape dan do prapra na metim na be afi waja nkura no kura ma me ono ama ja nkura no ma no so ja nkura na akọ na nkura no ba me nchen ti me ne nkura na tete ya afi na osan be ka se yanka aware ne mbom oba adwantro na busen nyina ba am na mesam ne betena ye edidima do ya na no ya afi kro so won sam ma me ntena fi ho me san mpi se meye sa adwuma de me mpi adwuma na me ye no etwetwa asamba na me so se me hu de etwetwa ba because yakọ abusuan nim abusuan ko hwe se me nya hwe because me ye bibia ne papa kro tia se kro o se da bi se me ye bibia nka me ntia se ama asam we yina ma me foro ka yina ko sem anti ese enye adwuma enti sa ya ka asam na wie na mete ho se me ye adwuma so ma me nye adwuma no so ofie ho me firi fie ho se me ye adwuma no nkwa ofie ho de ya wo mpa me de ba adwuma no de me ntena fie ho me so me ye adwuma no ofie ho afi se me se adwuma no kwaso a adwuma bi ya me so na kwaso na mama ja adwuma no enti me se me hwe a emwa me na me se adwuma na me ya na o se me firi fie na me se nka wo hu ne ntam se me firi fie ho ade na o san be fa me firi fie ho nom aba na nchen ama nipa na agidan na firi me nsam enti sanipa na agidan na firi me nsam na ma sabete na fie ho da wontimi nka nche so ma me nya adwuma ofie ho enti wo so ma me ye eno nche me ne ba ye se mo nka bi ma me so wa manipa na agidan na firi me nsam wo so ma me sim ntena na fie ho se me hemfa na me san koye dan kotunam me kwaja nkran so na omusu nkran no so swa osi dini Ernestina Naba Pachai mami Ernestina Pachai worry ukuru emfiese Pachai 17 years in mami Ernestina so worry ukuru emfiese ni Pachai 17 years emfie dunso Pachai wone ne wo emma sei Pachai mansia emansia no uchiche mu a emma sei mema sei Pachai mema mensa ba mensa ai awo efe na adwuma ben na wo ye nti ukuru empese wo beye sei adwuma no Pachai me ye ntodo kono o free o ye ntodo kono no finchia sei ni Pachai 2 years aba
Na one ne ware mfinsia dun so ne adwuma ben yankasa na wo ye. Oh na maton kokoda. Maton kenkeda. Maton light water. Yaka light water kenke on o yama no di nsu afla. Ice kenke no. Ya di nsu afla friend light water. Okay. Maton ano soda. Maton ankada. Nti adwuma ne sesa maton mo soda. Koko no kura no ma ye be 3 times ni. Na me wo ayi tachima na me ye bi. E na otu ye free ho ba ha. E na me san be ye bi wo ehwia. Na sa tu free me san be tena abrama yuji se ye bi wo ho. Se adwuma sante adwuma ne kwaso a na o ye sa na adwuma we le ma so me se we de me ma ne ma adwuma we nye de endwiri ngu. Na adwuma de na se de wo ye yi a obobo so nyina ne nyina wo ye a wo ka ho asem ana. Wo ka ho asem pa ka me mfamba wo ka ho asem. Ntina me se we de me njaye no. Eti na asem a wo ka no eye de he. Ai na asem a wo ka no se wono no adwuma na me ye na twetwe problem ba me ni problem etwe ba me bu se problem ba wo se wo hunu se dwuma me ye na ma wo hunu se me soda wo soda ye se me fa mema ne me da mema no kra no o me da me kope ahaba ko so me ne mema da nti me kope ahaba na me ko da nwuro ma na sen ena busia ni nyina aka se entisa akohwehwe mu nyina se entisa afa jam life maintenance ye adwuma wo sa pese me san ja adwuma we adwuma so wo ye na etintima na o ma wajai ena we me se me ma me njai wadwuma wo boss yi nyina menim se de wo te fa ko de nkeye koko no ana koko no so na de kwa chini koko me te fa ko na koko na eno so wo ye na eno so wo ka sa asem kro na akere se mema wo fa mema ai odi me ko te wo fa o ka pa oka enti ya sa asem no na ma wugya adwuma no a wo ye no ana so ono no ye ti hono ma obo ho se wo se wo huru sa no mo se wo agi so otu ye sa firi ko be fofo na nkro na bra boye basa enti we no kwa tichechima otu ye ba hanom no na we na ye o se ono anu fie enti na ye ba nka memba na tichechima ono papa fie enti o ka se we ye ono anu fie no enti na me ba ye me beduru ye so a nsam bebre nti we na masa so me ekwaso de me se me njai because mo customer for am dokoro me ya me sopra ma omo wo se me njai nso ya kakra kan ya ma me nya sa customer for wo se me njai nti me njai a djuma be na me san kwasa asebium abran kran so do so na wo kasa na wo tetachi man na we ya o ka se ono ani fie nti na atuba na che se ehonom na nya wo ne na na etia na ohonom me na te na ese na djuma mti wo ba ha na otwe na otwe na me na nti na wo ba ha na otwe na otwe na se ene ema se na wo so anka na de kwa chini mwa koko de na wo fa nkwa chini dokono no so de odi kai na no so de kwa chini koko dokono so me de kwa sopra ma store for na ni ada na koko no a wote fa akono wanko so antena fa akono ananka wanye se bebi etuba ya ho ye new side don't mean ton on say ad bebi wo ha hwe a wo ton ade bi wo ha embo na wajai enti me sa se ye dokono me ye na kakra dokono me sa se ye na kakra na me de ye no so bi ye na mo bo na 3 na me ye na 2 ti me de so ma pampa ma na mo to na me de pe customer na manya customer no na fe na me se me ye nti se do mo ye na mama said they will see that ma will see who follow na sem no a utimi say or your business woman what your business minded person pa what strategic area no no wa hwe dwuma wo ya ebe koso no wa ye yam life na me ye sajuma say da bi da na me ye won fie ho eno kra na de mama de ne ba ye say wonim say me ye no fie ha da me twe mo ho ja no ko pem ba bi tina ye na wo san mama ba fie ho me ba cha wan kasa wanya mfie say pa cha mo 42 years ana wukunu no so hwa wo mfie say 45 na sa na ne wonyini bia won say se ka wonom ya kokora wana na ya na wo bia na ni di wachi say obi kwa yusu ne machine no but we there oya brantie eni ababa anti se ye adwuma kra enti saa time na wodi kan keka saa asem no se wo kwa mabe mafaw ya ni nti wo ko osire mu no one ne nyina ne ko ya na first one me nkwa na me ko ye saa no wo ko ne sei de je me ko ye ne se papa no ahwehwe mu wa ha papa no wa akuma dan zongo ohwehwe mu papa benya ni papa no hwehwe mu ono a be ma ne papa ahwehwe mu se enti sa no mo mamre no ekumu ba nta me ti sanka mewu o papa wo kunu ye den ni o frefren e na won so ye den ni me frefren na sa munyina mo mamre no eye baako papa no ka che se enti sa no won ti ase na papa no san to ma ne nunuafo wo sim so na mo san hwehwe wo sim mi kunu so won san ti ase e no papa no se ne sa mo ma mo furu kan ko sire na mo kono mensuo mi wura busua na me sensuo no na me ti sa me nsamba e na me ko ye me kono mensuo no nti me kono mensuo no kra no mi kunu so still won ti ase
ni nua fa camera nsi so camera no fancy so time be camera wonu munsuo no anasa wanu ma wie no ana manu ma wie no me kwa ya ni nua nkasa mfa phone nsi so na me nsanom na o mo nsan ne ma won hu sai no kore ena me sumi di so na me pe no kore nti me sumi di so sara me nua di ma kine me kono munsuo no me ba cha ensuo benya ye sheda wo ensuo bi wo ho mo sheda esa abusua no so mo ya mo ho ade wa abusua no mu okay enti wo do ya wuro ho bi ensuo bi obasanom bi ya so wote saa wonya na asundue enka de ade ne nka fa ne se me nka se wote saa wo na papa no kra ka wo se mewu omo mamre no ekum ba won se semfo ma obi ende obi ho ne mamre no kum ba wo ka se omo mamre na se won ka ho ka se ya mamre no aha bo fisa wotimi watitwi ni pa wo kana kama wa ya de ya mamre no ekumi ya mamre no obi ene de yina frafafo ba obi ene de okay obi ene de kum ba bi ho ne de kum ba ma bi ho ne de kum akola okay to obi ene de nti papa na mana hu se omo de ne kum ba nti wo do won jam life mami na ye wadwuma no mami ye madwuma no won jam life pa se meti sa no me se me kan ko me na mawu mami mi so asem we emu odu na so se mbisa wo ura wotimi shapna wo pa Ukase ya desa kwa ye mambisa o. Fisa o se ma jealousy no wo de na die no. Kwa ye nyinu hu ni be ma ne nyinu hu. Yes, bibi techima wo baby. Otimi eduma se kan timi hu classes. Eno wo ho. Ensuo firi mu aba ba nyem wo de no wo ho. Na ebia we kan okay, ye hwe mo ware ye mfinhie du so yi. Kane no a wo ware wo no ene sabri na dwuma ene so atia na se de tia nete de tia na nete ma ya sure ampa na si de tia nete oh mo da minu mi no wo da obi ante ujidi pa za enti wo fra die enti na e ma no dwen se fi se dwuma na wo ye menyi ni se wo mfa mo afie ti die na e ma no dwen se wo kokofa be mo afie kwa ma menye bi ntu ho ka menye bi tu ho a se ka ma pam ba bi kwat no e fi se me wi se me ba me peso me no obi be twen yan fa US nkwa ba bia enkura no yi na ebrehwe omo ene se wo asifie kwa nya media yankura ne dia me ntine ho se me ba nwu di kan wu na me ntine fie ho ba me pe ba bia ya abo nkura no because me na me ti aware me hu se mu ayedin enti mu ayedin no ye pese nkura ne mpagya me nim da me wu me uso nim da abawu enti se wo ka me se so ma me ye adwuma mbo wo so nim pefe se me ye adwuma bo a enti ahoade ade chi ade se nyire ye nko ye nim ba enti dia enti no pese me ye adwuma no Osi djuma yo ma me ye ti nuru sale me busa se na me hu djuma bi a meye ena no so kakra na ya me di customer me share me nsan to sa ma enu free me nsam a me sa ko share djuma foforo na e bia opesa wo ye bank manager wana na school ye makọ mama ene si asre me ba cho ya na mo atra me ahwe se menya Mr. Naba na ye ne no monkomo nti say ehie fa na wote watu afrifie wana to ntum frifie so menya ya djuma no te say no bia mo akwai e new place yeah, well, new side ho anete. Enti wunya nya adwuma ne sesei. Wo breaki. Na nsa no ntokon na na ekwa busuafo ha ba menya nya adwuma no. Ba me pese ye ka asam ma entry ya nsa na ma ye de. Ma start ya adwuma no. Na o papa ono ne papa ka wakwa busua ene sirem akwa no nsu aba ne nyina woje ne ho akyenyi se da bi. O ma wonye. O so ma me ye adwuma no. Okay, se o pesa wo ye adwuma. Te o de mo ne kan mo busa adwuma. Me adwuma na so na o ye da no na me ye. Ska wo dokunu no mmeboa eno so ma ho ade ne mkwanya wo dia wo da asem ye adwuma mbo wo be kire me se me san ye adwuma wi ana so wo se me ye adwuma mbo ne ye hwa nkura no nti de me se me ye no wo so nim se eye ye nya bi di dok ye dokunu di ye bonku di ye san ye skede bo nkura no ma bro sister me ka se no nka adwuma obi so ma wo ye no eje ho adwuma ka me eje ho adwuma bre wo me ka me ka se chinchina me ye ana ma me ba hello Mr. Naba. Amen. Papa, machi. Yana. Ye, obidumbie, na mpom te sei. Ba chen go padmo. Aja Naba, we yiri Ernestina, we yiri dofo owa ha. Ernestina chia wura. Pacho. Bla Joseph, Pacho, good morning. Aja Joseph, Mr. Naba, asem ni etietiatia. We yiri dofo. Wase said you will see do wo no nyasem ketwa nanso wose ompese obeye adwuma frisa adwuma wo ye no e the problem ba na ye bisa ne se problem ben ya wase wo ye adwuma bia wose mema ne da enti mo wanya adwuma papa semi eye no kre wait ye eno na meka no
say no ya kan wa asem ampo awie kura say abusia ne ye ne abusia na tena se ade nkomo but I say adwuma na na dey program we dey simaya enti aja na be wadarumo we dey wa mebo o charge say waye boni bia eno ane ne how free so otimu so yo ba ne ho den papa problem ben e na say yenua ben ye adwuma e de ba fie ye enti wo hwa ejeje mu aware eno ne kan ase problem ma na em so kan wasem but ye hwe ne ne abusiafo na trase akeka wasem na chese eno no me fa se yesi ano but ye ha gin ni adwuma na oye na me se eno no ka won twa so kakra na nka ye hwe ni mu kakra na kutimasa ya na nka waye na em so no so nti ase sana e ba sa wadi ba nti boni bi ya ni mu se ene no asem na asem ni sa wo enti aja na ba e wo ka se ontwa so kakra na nka akire na mo ahwa wadarumo wo pa kire sei wonyai na mo ntra ho saa anasa sei na nka bere bai na wasan ahyase me mum kra na me pene se bia nka ye be hwe se bia adwuma foforo kra na benya na nka waye no mu na nka adwuma bai na wususu se onye se wo na wo yire nti ebia nka wo kosusu bi ba na ebeboa na so obetimi anko be ye nti wa wususu se adwuma bai enti na me pese me no nya ka onya obotre wo na nka me ne susu ho na ke ye hwe adwuma ebeboa ye nyina na nka waye ana ono so em se won ti ye me kanase okay ene aja na ba e wo hwe empanisi wo ba ba impampa mu no na wo di bia no se de ususu se nka wo ne badwire ho no wankasa wo na ye be ma efie ni ti ye tu chemawo ye de ni die mawo e de na wankasa wasusu se ka wo mpesa wonye na nka ye ni ye nyina ya ha ye nwa ware o da bi ye pani na somdwe kwan so e de adwuma na wankasa wo susu se nka wo yire nye na nka ye nyina ye nwene ho be me na eye pa no na me ka so we se ni pa ba ko de mi ankasa no ma adwe ankasa de se me tuma ka se bia si ana se no enti na me pesa me ne ankasa tenase wo nanka ye susu ni egusa ye hunu adwuma nka be sa ya ebe boa yen bia me de ba no so de ni de bia ba nanka ye hunu de wo se ka ye nanka aboa ye nyina ene ono kra oba ye yi eja na ba oba ye kra ya bisa no wase wono so dokunu no no hunu se ye firi se wonya bi eme onyamore ni bi me de ka banku ye nya dokunu no nso bi di ena emfaso nso afiri dokunu no mu ba no nso eye ena se wonya customers a oya o de supply wo mo enti nka wo hunu se nke no ne ye enti ono ne nsusu ye no no enti be me na wo nsusu sei okay ana na me kan se ban sa dia me ntimi nka se me mu nanka me hwe ne se ye be susu na ke yaguna adwuma beye na nka de enti papa boy adwuma bidi na nka ye nyina ye nhwe me ba cho da kono de fine wo ye no ye no nkura nya bidi ye te otiminya bisu ye male ni nyina ye but na me hunu ni sai bia ye sana eboboa ye enti yense sano na ye nya de he Mr. Anaba yanse sano hwe odi abo adwuma bidi na ye nyina ye nsa ya adwene mpanisi nyansa ni ba kofo tim wadaromo wo na efie na ye wodea na wo ye abusua ni ti ono na susu se ye nya dokono enti me pa cho wo susu se ye nya de he ohu na me kan se si ya na me kan na won fa na adwen ma me nti no na me nche dan ya nchi bia wo se ye because what ya se ma me a na ka me mahu ni se ma adwen se bia ma adwen ni bia o ye bi se ya be boa ye ama ya hu ni bia be ba esa no nti ase nti na ma me ma adwen na ma tranta ni because ono ne kire se djuma bia ni wa me de mana se bia on ya o be enti Mr. Anabe ya de me hwe ni se dokrono na oye na se be boa fa me ni problem bia ana Mr. Anaba nka pese won ko China kwan so we skadi ya kama na ko pa enti se ana yante somra Togo ana na veke sika wodi ya kama na ko bi na se I was say eye Ghana adwuma enti se me pa cho Ghana adwuma de he kabini enti wonye kokoni bi ma na se wonye de he koko no suso de no de nka ho mu but ono no se eno de wontimi nye eno na but eno na me kire se da kono no mu no se be boa ne dia fine ye meni ha sisi ya na se de maka no
we so be ne yire ne to me no ne to se me yire no ana de be ma aboa me no mi ne dia sumbi baba nyina ntam ma ya transisi de be ya emfa ho bia man ana me na me kire ma adwen si de be ya e babo nyina but yem se eno so akoye ne se e de how be esan ba ana me ka se sana how eno nko a but me ne ni problem bia bi enti se bia ono no susu e chinchina eno an obeya me ntimi nka se da adwuma ne nya na se si ti me hwe se bia fine ene na se de aja na ba se de wo kan de se de wo si wontu no se wate ase de a na se etuo na sem no emma mu bie mu o no kura e de ba ko ne se me nka se wontu na wo se papa se adwuma na wo ye no ana me ka kire se sa adwuma no onye de wonyai kakra ne hwe de adwuma foforo be ye no ka se sa na kire dia so be ja sa adwuma ne dia ni obesi mi nchen akọ sa na okai yo Mr. Naba me hunu ni se aware so de enyina ma adwuma em say na ye ni se dia aware se tie enyina ma adwuma akọ to ba bo na nkasa kire se sa aware mu no de bibia ni ho a wasa etimi to ho ntam se nke se bia owu ana se bia obefa kwa mo ni biso I know but apart from no you bia ni kwan se o tete aware mu enti me hunu se ade e wo sa we so a e wo se adwuma bi ana sa ade e wo ya so we wo se etimi tete eni aware ntam but eno no ye ne se bia o dai sa adwuma ya eni sa o be dai sa adwuma ya pare eni o be fi nta na sa o be kokoye ne bi fru ana sa no eni sa ha we nyina bai but me hu na me so kan na me kan me nka so ntu ba me mu ba na ti ase se sa adwuma sam ne ni mani nyina wo se hia but hia se na ware o se Mr. Naba Mr. Naba mame se ye nuaba Ernestina se de wode abeda ye pese nyina di adanse mu se de wo kaye waka mo abusua mo atena so wakọ waba se afa na nkopese o hyase na wo pese ye nyina ye di mo adanse na wo pese o hya adwuma na se na se de be ya bagye atum nti aja na banka kina ye nya wo ha na nka ye nyina ya adanse fo sa afa de wo gye mu kura wa pene so se onye dokono no na nka ye nyina ya di mo adanse papa na afa nka akwa hya adwuma se me enti na maka na we no nya de se enti na maka na say bi o the kono no ho dia obetumi asan ba ma because the moment ya me wo me number no so wo me number ndi nye problem bia me ni sa asem bia fa ho eka because Mr. Naba wo he ye pese ye hu e kina why nti de be ya me ba hon ni asem me srewa Lesi bia me nyamre dia fa ba na me kan me ni asem bia wo na Mr. Nabe aja na ba mame said the Ernestina no oka no me kwa na me bisa na say bia wo ye sofo na wo ye odifo a e no se da bi wo se nyame yi kire wo se ese obi ne no ada na adwuma no ho e na me bisa say anya bia ana wo suma kitwa bia ogusu nsa na ye nimu mama wasre me pa cho enti na me kan se science bi se ne awmo eduru be bia dia na nka eba ho enka ye agusia mu nsem anka wo se edi hu nkomo ba se yem se enti asie bi amma bebi foforo bi nti na man ba ho enti we ni die ka mu hunu ni se me ni agusiafo ne ni na trase ama ye di hu nkomo afa ho ama ye hunu ho yi bia enti na me hunu se de na nka ha ye nko ane ye aduane na obeye no na se Mr. Naba de wu kan de wu kan no na se wudi wutirim ubo wutirim na wo de treke ye nuaba yo na pese wo treke no hunu se obi fa no ewo e kan ho ana ti da meka se we ni nyina no menti menka ho asem Mr. Naba okay ye mfa china nto nche se nye china da ba biem na abenya ho amaye e ba do se enye china da ba na abenya ho aba ha amaye ne ye no entena se eni nkomo kakra bi why okay me nyamra number yi wo me hodie oh papa da bi enka ne sa wo hwe wo yire na si na kra pese wo ye adwuma na nka ye pese ye twa ne tia ni twa ne tifiri so ansa na nkwa kwa hye adwuma se mama no kwan mame wa kai dia menti me ni hu asem bia ka bi why me da wano ase be me na ka se me ka se nti wo betuma be start na adwuma why wo betuma start na adwuma because Aja Joseph jina homa no so mame jina homa no so mame ora Joseph mame ye bisa se wo bibi poti bi etia mame adwuma o ya na cause dia wo kekeke nyina de I had to say dia wo kana hye
say woman nye adwuma obey wo ba ye enwuma bebre no aka oba besia oye so ti ase eti me nwanwa say eja Joseph wontimi ma obey nye adwuma na wonsusu ye bisa we won shedan card cropote ada wato ne ma na ofa mema na ana say die na opesa oye nti kame nti ansa na echina edu no aba na make wasem ne say eno na make wasem wo say eno a waka no ana we no akoye te say fire busiafo ahwegba wuram kwadansia ena gumu so maami ya dokono waye hello ade na obeka biom anti na me kire say eno na ye ko abusia nchen aya sisi no nti eno de ani how bia wo biom why mini how bia wo biom say ye be hwe say we na wo so obeye na obeye. Mr. Naba, into what year says I fed you 120 Juma show? Yes, I won't be in a Juma. No, not one Cassan, so Juma Ben away, Papa. Me patch on me if any. I shall so a day. Me my dear Juma, but me if any. And I'm a patch, so say, and Colancy and a penny and fears and I get to us crowd, chat on and fears. I'm ready. I read your best royal cat. Mr. Naba, what's the mean when him da bay? Me pacho, I don't make an order me and I'm a fro. Why? There be because we are ready. I will go abroad. Yeah, cannot, yeah, can it. May say, many how be our home. Into a mission of you must say, or Busawa or Taubu Busana, and I can be here. Yeah, I'm coming in, like I say, and not yet. That Kajuman Kwan was so of a second time, make us open yet. Mr. Naba Jinaso, and a sinner, who rasi and Miss South say, a human non quan now Pesawiana. Try me, young Juma may be committing new side, it may be any horse and mayor you. My Camarika can say new side netino, Cocon commit my cocono by new side, who have baby at Nipetrum my Tadian or your day, or Tom cocono, but when media free year cruma yatino, at the quago crum, 18 years nasty, new side, and to me sort of the quago crum. And a man stores and made dog on the mamma. Mr. Naba said, oh, you're in a kayan in ye. You are yet the boy any document Jumano. Now, me pacho, if you now more see a more Mr. Naba won't come we see ya Nasa, we and the stin and so boa be. Yes, funny as if we are, and yet a if you. Now, Fernanda now so be. Yeah, dear Mom Crano, because the younger my own. Esa say enkurade da tinti na yotu sanda mo no say be hwese e kiri asem na babua enti ya nkasa de enye ye dia ene ye beka se be ba ye ti ase die ene bitu aka se bia e de ba tini nyina echi na ekosi nkura na asafo na fe de ada na se wafie no Mr. Nabe se fie no ye mu nyina mo dia enkura ne da acha de enti na ne opamo no ma ne kokodi be ya afia ansa na wa san be pache wa mana be I papa da bi eno no me kura de mampamu no ene na me kan wasam no eno pam ne de e wuka se mapam na na me oboa ena me so ebia mentimi ni ntu kan chesisi wono ne ka kire me se sa eno no obeye obeja ye de a ene obepia kope ne dan sa na o kan me mpam no what did me gana say me mpam no because mentimi mpam for se me no to se me yire no mapam eno kura de ye nye ne sa se ebia me no asem bia na sa aware mu na wose eja ya sirim na wose yeko abusiafo no si ase se ye de ekoso ebrebo mi ye nya ya ni ajai say ni sa kwa no so a me wonu say effort bia ni wonu say wa say bitimi ka say bia oh free o me ten kwa na say bibisa no ye nye nta yo Mr. Naba say ye ne sa dia ya te free me ten obeko no say ode be ye ja adwuma ne de ndi ode beko ko pen be bia tena yo that Mr. Naba ya te na yesra eda no a wo haba no na ye hia wo nti bisra me producers no so wo ho na wo no akasa na wa ma ye da obeba why da CP ene wo bre yo abusia aye Lawson sunie aye hyehyehye na Facebook no so eso aso ko Evelyn Obiya e wo ho no mo aye mame ama kwanuwa enso ewa ha Antoinette ni Ferguson na fe eye life change erama na Evelyn Obiya Benjamin akwasi mystery Benjamin se me kire na de wo ho yo ni nyina ekabo mu na eso abusiafo mu nyina mo nkoso na mo nhye na mo fa adwenkyere no emra na ye nto aso na Mame twaye ni mu hobriti wabi na a producer ene kasa ide na kyerese ye kwa no condemn
na the man so ye adwuma ya na ha mema na fi se de obayi utumi se adwuma ne de ye de atwa de funuma na adwuma pra de se obayi bia oba de udin ni boafo ama boafo adwa boafo osia boafo so enti oba de enya po oba punze na ye oba on se wo nu a emfi afi ne fa na adwuma ahase o sir. Oh yes. After fa o ma mi senior ma be kono oh yeah o be so sa unum sa oba mfie nso no de ninu ye hyekire o de ninu ye hyekire ejeba ne ade osia motherhood na oba wonim na sede won fa na dwuma ye ni agro na titru ye nuanom esemfo ma ne de adwuma de adwuma den pa no o mo ni ha bibia mana na me pese nka obi se sofo e mame se de o kasa wa se wanya sofo besi afede wo dey difference of the wa se wanya sofo pa wuti mu se eye beat ira ko di beat nobody tanedo running away nobody tanedo running away nobody tanedo mama if a base shimman running away wajane abusami do bi asese oje be ma ekohwe video no e ba je na asemwe mi ko tie mu nsem wie na me se na be asembe no ne ma mi di wan hwekwa na ebi ni fi oba no so bo anso a wo kasa ho se wo we ejuma wo pese oba ne ye na what you say ejuma na wo se wo pese oba ne ye no no nso ntime nye ye ebi mu kwa pese oba ye ejuma na so oba na nsese na etifie na wenye oba ono aye na adwen se obe ye ejuma ono agire ne ho so eja obebo ne ho modin dia boa nso aye asem o ma de ye blow na ase ochi na ase na ase ochi na ase ya ble ya nye ejuma ye se wo umpe ejuma ye ejuma nso ye ne mema deda ntisi a mema na nsese ye nya modem bio yenye moden nti be mane de eja me bibi wo ho nti na mebi o kasa ni nti eja ye pese oba fidie mu ase na ye ne twetwe nkomo because asem we die me kwa mementi ase ye me kwa mementi ase because me ye ejuma no aka che me se me pese be ye ejuma me pese wo ye ejuma foforo eno nso de me de live menti ase nti be mane se na ohene yewini na bedwafo aka no ye hia no ofidie mu ase no nso aba be chiche maybe o reason nti a or kase o percent oba we ye ejuma we or ye ejuma we nti o mechirichi munye de enchente busia story we ye besa so ato aso share so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section ase keche mami esi anesen ani midin ye besa so edin hyemu e wa ha biu ebusia